Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, a band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location or a coffee pipe junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na obi andada wa na memo bi kasa me frama. Wankasa frɛ, abati bi. Ebusuafo enne so me mama kwaba eba too much GH eso mo amu mi dada too much GH so ensema egusu ekoso ewo ama yememu nia egusu esisi ewo aman foforo mu eno ena eboabo ano na ede babeso mo se na won so empa ho eda enu ti na ese wo se ne no first time wa babeka yensa ewo channel no so ano wa subscribe kama ama ye wo bo eni ni de kwa so so beka ya na sente mo na nya nti ya se e ya brante bi eku e ya ne yele ya efri oti asefo asase so no bi entimi enti ase kwan onam so ede ba eye oba no ni ma me fie ho atase onam so ebeku eye oba no yetimi entwe ne yehu ya ne se eye awofo ne bi no ana eye oba ne ma me okotena ne ma me wo na ne ma me efifie sanko ogo eye efuo mu na nka wa ye dem wakọ de kakra bi abefie na nko mu nyina ye de etimi enya bi edi no okọ no woja abayo ne sika se nka abayo no enya aduane ensi wo okọ ba ya ohu eye ne ba no ewo eye fie ho no mu ana de so nam so efre ya oba no ne wo fa se obisa ne se ehe ana akola na akwa bia na akola na ba ne ncha na se bia wa ba be kra na na se bia ana ono ankasa de wante bia onim nti obisa wo fa no so na se mo de betu bia ne se onu nso eni mebia abofra no efa ye emu na mo ne mo hwehwehwe akola no mo kohwe no na se abayewa no eda eye bebi a tse ye de ne nyama egu no so na obi ehu kwan a abrante no enam so ebe fie wo beku eye abayewa no ye fra abrante no etwe ne se oyele ya wo ne ewo ho no owo fie na emo obi aba beku no anka bra fie ne babehwe a wo se okọ bebi neni abre oye business bi nto oba efiti ho no ebusuafo efra abaye ebe abrante ne frɛ no enso ni nyina echi no abrante ne amba wanfo omukọ omufrɛ ye abrante na nkasa ne busuafo so bo mama ne omutwe mu abrante ne busuafo no enso ebeba ho nso omuso anye bi na ense yenim abrante ne ene ne busuafo edi hu nkomo wo senso de ye timi entre ne de abayewa no ne wofa ana de eye asem ne mu ntwem ni na ababeso me na dofo ansa ne baba kotie eye ne wofa no na me ka mo se dwuma kwa waso ya se edi dwumadi se ebeso mo dada ewo too much GH eye ochade herbal center ebisa se ade ampa na ye wo hawo se ye hu ne mani yare se yesunsumi yare o se frɛ no nya de awodo hawo ebeta amba na kachiwo na wasanzo ade akofie da debi ne mum adanse ana wo de ebekọ ochade herbal center so bi ohwehwe ne cha kwaya na we ka wo se na kachi ne bi ewo danso ma banko so ewo eyetamale adofo yan kongoji asem ne mu ntwom ne ba ansam ne nyina aka no me de baso mu ena we 5 August 2021 ya wada anajo be 10 o'clock ena yekuhu ni funu na before we anajo 10 o'clock na yebehu ni funu no Thursday 6:52 ena menu aba na ye brago frame bi ta me say na Jessica ma me hwa na ena me say that minya hu no no so o frafo ma ba na so hu no ena me bi ta answer na breben ino ne di mpapa mu a ohu no ono so anopa 9 o'clock ena we wone ne di nkra se wo kwafu ma ba wa ma discuss won fanya duane ba obedru ye no Jessica ni fie nti wahwehwe na wo hunu tuno ni mtebi a ba me ho na mbita se na ne nuanam keto anum to o free school ba mbeto ni fie ana ena o sini nuanam keto anum free school school mo ba we ya kan say 1 o'clock ba obedru ye na epro ni nyina de da so o mo so ehu no nti fiti sa 1 o'clock na ne nuanam bedru ye na ne sa anyumre na onu so bedru ni nyina ne wa frɛ na enko na me so okay sade ameba na eya wata de ne tape no so to ne ma me phone so iti me ba me hwe ne ma me phone so follow number sa wo de afrɛ ne nyina ya frɛ obi atu ohu no na aba na dwobe 9:45 a ekobo 10 ya fe na me nua ba na ha se a wo su na me si o na ja isu na we nya nu ba bi ese wo su iti yanko so nya hwe ne ma na so ohu odi se bi a kwan we na be pa so ya hwe nenta de dodo se bia wa hye bia tukwan ne mpabo dodo wa hye bia tukwan ne se bia wo tukwan na mobile phone de ebetima ayira ebetima dum ntia fa no kwan hwe nipa ntia gu so hwe nenta de ne mu no
and you could who say we almost Omon down, or Mr. or a map for a man you remember me and Tapo. It's in Tapon and that hole, or many a maw or Mon down. The money you could say, Yakuna say, and pan it down at the near man or them on the Ogun to say, and now I guess I didn't put a young no now. Maka, Ombe was a beer, Ombeti I did our brought and a candy who say, a hope an hour that. And I'm afraid, Bibiani, Ghana police, Emma or mobile now. You be fan for much. Sabre ya wudi ekoso no. Abrantia ne krambo se wo free baby ani ho akukuma se. E na okota baby beye bibi atise anase na wo nyina wo ho ana bia won kran se bia mekọ anase bekọ chena. Na wa try ama we ofru baby ani ekukuma se. Enti ofri won na dodo se ne di ansa na mo hu se mo ofase no aka baby. Ofri ho no ye ne tia ya wada na ne na woche eyesa ya wada na bi sabi bi ni tie no e wasi e dia sorry dem e be pa chew baba ye kotna asam no so ma asam wo fa se sika ka se de wo hu ne de nya dia obewale biem e na CS4 kosu dinamu se CS4 kosu dinamu se babu tira warugo iti ya butia de yankoso ne yanwe ho na yempa ya de hye ne chew na o nsanko na babu dia wareguo ena esan tu share da foforo iti tu share da foforo no ena eda na nso a we ti ye etina mu ni baby abrantie no wo bra na asasem isi abra asasem ni sie na yenim baby property ya won ti ye fra no anadwo na asem ni sie ye no e ka tell ni say asem say na ati wasi yo mate yo kan ya no ena o ka telephone no ono akwa na ka telephone inti ade ya wada no ade fiada no rada yesa frɛ no wɔse o water crowd na ne nneɛma bi trabutra ba wɔde kɔ supply water crowd inti dire ɔkɔba ansan na waba ɛno atire no yɛ frɛ na obi a ne yire wuo no obi a ne yire wuo ɛno atire no yɛ frɛ na ɔmfa biem ɛno atire no yɛ frɛ na ɔmfa biem inti ɛno ɛna na asam no wɔ Ghana police baby ni samunte no yensa kokromutie ho anya dan emopɔ itina yeguso fetini yawo efiadan ya hu no ne memene da na busua tu nipa ma omokɔse omomaame no mayiye wo hwere so sɛ asɛm sei na asi ebesi ne omomu bia mai itina juada na Ghana police declare wanted say otreba for wanted iti enuma hwehwehwehwe ena enra awurade na sase ya anam ya adoma ne so haban eyi ya enya na che no kuma se manchia Ebusi information so ama makwa abaye to machichi eto so na nsem no muntwemu no ana nyina yetimi age bre ekokotie ye no na asem wodi na kakra because ne sanso be pie mu no ne san chesa brand no ejuma a otai eya ano no ye twema abra wo Italy no no ne eye abayua bi ewo ho a chesa wo ye na adwen se oba be ware eye sa abayua no enso ye nkonko pie mu no abayua no one day abrante ne efi eye ne djuma mu ekwa abayua ne nursing school ekwa so kwakofa abayua na bayo na makwan so kwakofa abayo no busuafo ene ne friends ne friends na wo at that time to mu no mu abayo na se one eya abrante ne eko na nsa na abayo no ebewura abrante ne car no ne friends ne de to dwa se na omote se abayo ne abrante ne argue wo akwan abrante ne de be pie mu e wo school prekopa wambo eya abayo na amane no eno pe ana omote omohwe ne se abayo ne ewura car no ma to se omukọ ya na no ano no omahu abrante ni biem omahu eye abayo ni ebi ma akopemende wababa wawe obi ewo eye Ghana ha mse atise wasanzu eku eye abayo na ne picture se ne na eye social media so atise amanfo ni na ehu eye kekeka wanse ni ya ana ebusuafo eye abayo ba akono ne busuafo ene ne friends fo ehu ye no mka se ye
ɛnɛ sɛ wabɛyɛ biribi sei ɛwɔ ɔman Ghana mu deɛ ne yɛ sɛ saa adeɛ na koraa na ɔde yɛ Eva no ɛwɔ ɛyɛ Italy no nti amanfoɔ dodoɔ no ɛsusu sɛ aberante no ɔyɛ serial killer nti ɛho nyia sɛ apolisifoɔ ɛnsa ɛbɛka no na polisifoɔ sɛ ɔmo nsa aka no na mmom nhwehwɛmu nyinaa ɔmo de ba bɛso mie ɛtwe too much GH yɛni egusu edi ɛyɛ asɛm n'akyi yɛbɛka wɔ mu nyinaa yɛde ba bɛso mu adɔfo ha ana mde nsɛm nyinaa ɛsi na mde sɛ wɔn nso adwenhwɛ ɛwɔ ho no na ɔde aso mie ɛwɔ yɛ comment section mu ama yɛ kama ɛwɔ bu ɛne ne die kwan so woyɛ mama na nka wɔ saa na wato ama foforɔ nso enya and then first time I can say I know I so subscribe ama you. We are near notification bell no say na dey ada na post a video bi our channel no so awon so so be ke bi no hu ne ekoso awo ye memu anywhere so mo afane nyina me amede enense me ebe so mo medin ene ekiabroni that's the next person so issue makram